Abusua empani se asono mienu enya ntokwa a ewura mu nnua ene hahama no ene hunamane. Sa asono mienu enya ntokwa a ewura mu haban ene nnua a ewo ho no na ehunamane because we pia we na we pia we no na nnua na eden ebubun enka ntokwa no so de mfa omo ho asono mienu na enya omo ntokwa. Abusua ye ekoso o sampa no ama obi ahwere ne nkwa. Abusua mienu ekirem se sampa akonya no won na odi a eyiyie. Baako ene nanayaw sammor dua. Nanayaw sammor dua a ebi mu kire se oye SAMPAHENE since 2014 a ono na ote akonya no so. Ono na ote akonya no so a odi. Na omo so omo ntia se nansen obi apagya no ho wo ho abesai akire asantemawura se ono so eye ohene ewo sampa ho. Asantemawura akirem se sampa eye ne dia. Mumientie ebra na oka abakosem a efa sampa ho. Sampa SANTEHENE crew. C'est bon, et là, à vous. C'est Dormaahene, Mabadou. Au soir, SANTEHENE là. Asante Kotoko. Et tiens. Sinon, tu as dit au Cameroun boss ou ailleurs. Assez. Au soir, tu as pas compris tu es. Et tiens. Ça va être bien dit. On est déjà prêt. Omo kura yesi ye patapakura santi na meka so omo kura no so patapakura no santi no ka santi na man etie santi za no we dey give you yellow kusa ni na entafo no ne di yellow we na echi na jom ono we yo wo ye go di tufu hini jom etie odi ba wa kura ni ku won kura de di wa bo ade or the other man no fa Adam so you na na o me say we dey say be o ba chiri tufuhiri Adam o dra hay sabe tufuhiri dey no ba dey akono patala ti wono jom awotara ye nina ya na tufuhiri iriku sase eno no ata kumani ye kofisuna ase ata kumano e kofisuna SANTEHENE man mind ase eno no na ekofa yi rose as wan woman na na be di chiame since we kofisuna I don't know if Rose you are no hey no na abedi chiame chiame kofisuna di kan no ne number bia manso bi yo kofisuna di kan ono ne na mo tuma so ba bia wo be wu a wo se na busu afo se yo we medi chine no mame na kofisuna di kan no afo manso no so ona se be se no se be ayabre se bi wu a na se bu mo mamreti se be chami na me na dance ba bia wo ni bibia ti wu a mo no be jade no auto manso no so eno ade se de wo se ma no eno be wo be jade bi SAMPAHENE otosunu se SAMPAHENE otosunu na ne nana ene SAMPAHENE otosu miensa se nana ene SAMPAHENE otosu miensa omo ma ne bedi ye so no na o ma no bedi ye ne person na di gra onya mameka so mo do me bu no ma ne person se no person na ye den ne okaso wo ba on fa nto di gra se be de ko no wo ya o ga so ma ba to di gra e ma se de zo ana omo de beka ana so bo be ka ho no enu mu no na chese ne na bedi piamia na no ato ne na nam twema so no zo okaso mi di no bedi ye zo yani ate na ye ji kro no fa ye enu omo bo empanyimfo twa ho hye omo krofo ngwa no de di zo se no ba ko chami no bedi ye oba ye se be no bo cha obo Orano ko fo je twa wusi aye ko be twa wusi aye
na si yenta ho ma mo papa ni sika since I want to say I'm going to papa so me am jadi eni wo oba so bo ni say eni wo ni pesu de anti santa so we go the security so me ya na wo ya de be ma ya be dia o mo so me ya de wo o mo dia o do mo mo di ko na ya dia ya de wo ma de be ma wo ya for dia no kuro no ma do wa de mama wa mo no de wa de o se ha de e fi adu no nai ana ya ma fe be su de no de no kuro no be si a o de be de o su aye no enua ha de no ko do di na asantemewura ekasa wie no na nana sammor nana yaw sammor otoso mienu a ebi mu kire mu se oyehene ewo sampa ho since 2014 no ono so ede betu dwa se ono so sampa kru no eye ne dia na de oye bema no onturu nansi kru no mu mum yehwe ebra na ono so ode sa warning no etu dwa no. Why you blind? Obi also a bema. Now why you blind? You also a bema. So I'm outing ban. I go you bia to biano. Me na po vote unte ban. Maybe I didn't see biano. Lenga no se lie ban. Maybe you won't biano. Now you blind. You also a bema no. Upa me na sanga joy away. O me can say Sampa go nyare ene dia. Go play the game. Enam saa mentime ho asi so ama krom ho eye beja ene obi banku a woka kra no efa baako ekoye de ekohwie banku enkwan ne ade mentime se no moto aduane o se de o omkohwie guye o bibi ntimi emfa nto screen so ema wonhwe YouTube policy nti omabo obi tuo ama nawu eno so bibi ntimi mfa nto screen so ema wonhwe esa ombeteki video no down enti de ekoso ewo Sampa no Ghana nyina se kuro bi ho kire omo a Ghana asomdwe ma what say because obi ti ho odo nyaadoa odua bayire odua mo odua koku odua cashew ewo ho se ntokoba anase mentimi ho aseba no otufiri ho a baabi oba betran se Dormaahene se tachiman o esan se wonya adwumanti obohu se saa nipa no na oye bra bi a obo bra bi a emfa asomdwe emra saa area mo hofo no betima ba se kro no anase wo because cashew na odo no entokwa nti wa free ho nti wabai oni baabi a odidi nti asomdwe ya ade a ehu hia pa abusa ye koso Sampa no ani enyan nipa free mu nipa ahwere ne nkwa ewo de yekoso ewo ho no nipa ahwere ne nkwa ohina santimewura eyi no se ono na enkohwe ne kuro Sampa so ema no mum yehwe ebra na osai akire asantemewura ene sikadwa kofi no mum yehwe Misre jude sanga mekan jinge sanga se ni nana Sampa Gyafla mi nana Welkwame Jabori mi nana Sanaja mi ofani ofisuna otosu biinu ena sumpa nana no edisun Sampa man ena Sampa man ofisu nana no mi nana Sampa Gyafla a metosu miinu mi ba betwaso mi di no kre asudwe ena nkabo ena mi di bu Sampa man se manyesa mi tu Demisana.
Sampa panyin bi so akasa na wakyerɛ mu sɛ akonwa no de nana sammor Duah ono na oyɛ the rightful owner sɛ ɔtena akonwa no so na ɔkyerɛ mu no ɔkyerɛ mu sɛ Sampa aka akyiri wɔ development mu. Sampa aka akyiri wɔ development mu. Ano kwasɛm paa ne sɛ ekuro bia eni ɔhene anase eni panin no ɔhene na epani okuro mu nti sɛ ekuro no eni ɔhene na sɛbio ɛkame ayɛ sɛ panin bia ne kuro mu. Enti hwan na ɛbɛka kyerɛ aban sɛ aban wadaroma yehia wei. Hwan na ɛbɛka kyerɛ aban krakye panin sɛ yehia wei. Enti wɔsrɛ sɛ asomdwie mmra na de ɛsɛ udi na konwa no panifo nhwɛ na oni anye saa ne sɛ basabasa yɛ kɔ hɔ a ɛbɛka Ghana na ɔsa kyerɛ sɛ ɛhɔ ɛyɛ border so. Enti sɛ asomdwie ama nipa foforo betimi atu afiri baabi ɔmo wɔ no abɛɛden abɛkɔ so problem ɛwɔ afa saa hɔ abɛkɔ so problem ɛwɔ Ghana. Mommɛhwɛ ɛbra na ɔpanikɛse no so ɛkasa no. Piri yam kuntu na ye kaso eye saa ye ba gira kura empo na wasamba na yo hene na kurati se sampa na se be ye enfie wo twene ohima ni adihye na wasamba na yo hene e de na ma ye wie akire na nipa binom atma akobɔ ne binom pa na omudi krata bi eni nam som sinsan na ka mamre ni amande kwaso enim se akonwa to a ohima ni adehye ene hia eyi de ofata ne de osese odi akonwa wen yantere na yaye na hima eni nana jase abakuma ne mpemfo nyina ntrankoro nyina ayibi enfie ngwatwe ne ewo mu na nsan de ye hunu ne se obi fufuro ate no ho akobɔ nipa bi no mo pa edi krata bi ama wo mo no mo sesa no anajo na se ampa se de wo ye no ye maw de wo ye no fa amande ne amamra kwan so na se enokura ampa ada ni se ye mbehi ahimfie ma de hia no enyi nipa na krata abom na ade ne nam so mo enti nipa bi no na ekɔpɛgya pinche de abasampa mamu na misre atiefo sampa ehia somdue efise yampunso nyina kachi enkronkro a efiri ebewura sampa ne ne ekɔ sampa ne nkro to so nyina ra asɛi yani kamafo kopem se yanya ahene wo hene we na obetimi ne ye MP anasa aban mo edi nsawoso ama ya nwa kan papa wo sampa nanom enu minkan no si hɔ a de dia sampa krodia no si was Ghana ha no ya da boda no ene wo a wo begigi akon ne basabasa atuatifo betimi afa mo awura mu a ebe ha Ghana ebe ha enyinara na yempa ne santi se ohima eni na di hye mpanyimfo ne mmiri watia ayi hina ma ya wie dia wodie ne sen ohima mumfa no nkɔgyina baabi monsama no baabi se woni no nya eni adwene a fa no kɔgyina baabi na wonyi ano na se ne se mu de krata foforo eni nam somo esensan ase se mu beta wo hene foforo achi bra ye wo hene dada entimi de misratiefo eni ye bo be hunu afidie biara misra sampa nya sumdue ye wo ya sumdue mu dada wo munja akika ne saa nantie no na ye nya ya sumdue mfa empiri ya mpuntu na ye kaso eye saa ye ba gira kura empo bibi betimi aba ma biba bia be ka Ghana esisa bebi asampa wo no ye wo boda no bibi atimisi ye mesra manfo enti nipa bi no mo ye saa no so mo de basabasa ye ba na ohene de ye wo bi dada mamenka saa asɛmwe obebisa sɛ ɛyɛ den na obi wɔ ha o sɛ ofiri Kumasi na so ɔte Asante Wedding na otimi ka sɛ ɔwɔ kuro ɛwɔ Brekum ti sɛ deɛ nansen ya Santemawura ɛkɔda amamre adi ɛwɔ Brekum no Brekum ɛyɛ Asanteman dia Brekum ɛyɛ Asante ne nyinaa ne sɛ kane no sɛ ɛyɛ kon ne yɛde kyikyiri kuro enti sɛ wokɔto hyɛ ebi mo so anase wokɔ asase nda kakra bi kura nipa ni hɔ enti bra wokun kɔna no sɛ otimi konka asase na ugya na hɔ pɛ nipa bi bɛsa betena so abeclaim ownership enti de yɛ ana yɛ nananom ɛyɛ ne sɛ kɔba ne saa ɔmo de ɔmo nipa sɛ ɔmo ko agye asase na anase ɔmo kɔko na asase no trɛ kɛse ɛda hɔ a ɔmo de ɔmo nipa ɛkɔtena asase no sɛ akwasi
monko tena so na monhwe asase no so eden emame ohene no beyi abusua ba ko se monko tena asase na yekoko geye anase yekoko ekonkae no monko tena so na monhwe so emame enti enipa bi a kan hu sese nipa no fanse bi a asante na akotena ekon ya koduru brekum a odi nipa akotena so nipa oye dehye ama na akotena kuro akotena akobo ne sesen akosi dan wo ha akotena ho enti wote ho na emre ba no osom ni wura na ode no kotena ho no mfa ne SANTEHENE osom no enti na wo so hu se ba bia ho hye no ho na kohye biye bunu enti wo bebusa se na ye den na wo ha SANTEHENE dia wo betena se wo wakonwa wa ha enna meka no enti osom santimawura ebeduru ba bi no na bi mfiri doma na ma betena ho na bi mfiri techima na ma betena ho ekuro no kɔ nanim na wiase kɔ nanim na ma betena ho enti omo betena ho pɛ na emre kɔ nanim na omo hunu se ahakra aden na mo abegye asase wa na ma betena se aden na ma beye yi aden na ma firi mkuro ma betena na omo wura fi se omo ba no na santefo na ti asase ne so esan se omo ban ho nti no ma betena ho bebre no ma claim ownership say omo dia nanso wo ye den a akonya bia na asase bia ne nana ekoko ohenkese bia na ohen bia no asase bia ne nana kokon ye ekogye ye no o ma ne nyirada enu nti na brekum esom sikadwa kofi no brekumfo eya asantefo obi a obetena ho a wonye santini bia no onye kuroba otire me kire no obi a wakotena kuro ni mu a onye santini no onye kuroba o eyetu kotena na de ne kotena ho ana ofili se ye nyina ye kakasa ba kwa na se eye ne ye dia what I say ti omo bisa se eye den na AsanteHene ekonya kuro wo ho eye den na AsanteHene ekuro ko wura bie eye den eye saade no what I say ena o ma ne kuro nyira o santimawura o ma ne kuro na konwa ba ko se kura ne ho ebeyira sa na mamretie sa enetie ohin bia ni ho a nananom kokko gi kuro asase ana enye se obi te so na omkopam no omkokko duru ho no obi ante so omada tremu a na se omakon abaya ho no obi ante ho se de beya busua foforo ana se nipa foforo metena so meka se o asase ne yomo de anti no na omayi odehye ba akwa ho na omabɔ no hene na osom ohenkese no se de beya obehwe na asase so eden ede ama no enti sa enetie nti obi ka se eden na AsanteHene free kumase na o se wakonya o sampa border so de makan enti ne ba ne sa what I say ana se enipa no so omo enye de hye no omo betena obebre emre ko na nuna na omo ye se ene ye nko na yenye kuno de obeko ba akonya no de onsa nkanda what I say wankata wetima bo de atena so ba se ebeye recognize the debi enti sa enetie ba ne nyina mu no enipa efri mu e wo sampa no enye ade papa nti mesre se afanu no nyina ntena se na asumdwie emra fi se anya hwe sampa edua kashi wo ho edua bode edua duane a eboa nipa omo ho so ye Ghanafo ti mesre na asumdwie etu akotwere de twere na asumdwie ni nyina mu no se pepepe ya anya adwuma asumdwie anya adwuma pepepe ya anya adwuma ti mesre se pepepe ye be ye adwuma na asumdwie so ede aba na bibia ye kama na sampa afa ne ntuma pa ede efra Bobia Nsa Media na oguso a wohwe no mesre se onsaka video ya na wa share na onua so enya bi ahwe na bibia aye kama so ewo makraw nakopon inshallah bye bye.